Wo korɔn ɛna anɔpa yi nso di hene wɔ w'asɛm mu ne fa akoma ne honhom bi adi so din ne abɔ mpae. Amen. Amen. Meda Awurade ase bebree wɔn adɔeɛ a ɔde ayɛ yɛn. Ɛnkyɛ na Yesu Kristo asɛne n'anim onyam mu. Nneɛma a ɛkɔ so wɔ asase yi so. Deɛ ɛkɔ so wɔ asase yi so nyinaa yɛ adansedie. Ama yɛhunu Kristo no sɛdeɛ ɔsi teɛ. Hmm. Na yɛn deɛ yɛagye adi na yɛdi ho adanseɛ. Ɛfiri sɛ adeɛ bi ne hɔ a wonim a wobɛtumi akɔ wonnim a mhm. wobɛtumi akɔyɛ dansedini. Sɛ asɛm to obi asɛ nipa no yi wɔ adanse a na kyerɛ sɛ ɔgyidie sɛ deɛ si yɛ nyina wohu ni. Nti sɛ wokɔgyina adaka mu sɛ woka ho asɛm a wobɛka deɛ wohu ni yɛ. Ghana ha na yɛfrɛ biribi adansekuru mu. Wote aseɛ? Okurumu okurukyiri asɛm. ade ato so wɔ abere koro a ɛnyɛ nokorɛ oh. te adanse kuru mu okukukuru asɛm kakraka ne ade ato so ɛyɛ nokorɛ nso ne onim wote ma asɛm no ase mhm. ɛne ɛwɔ adanseɛ a ɛyɛ nokorɛ nna anapa yi yɛdi Kristo Yesu a owuiɛ na ɔsɔreyɛ na ne din mu yɛnya nkwa no ɛho adanseɛ de kyerɛ nipa biara. Mɛsrɛ wo sɛ anɔpa yi sɛ wonni Yesu a woyɛ ayɛ mistake. Sɛ wonni Jesus a woyɛ ayɛ mistake. Na ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Meka asɛm bi akyerɛ wo. Nkwagyeɛ yɛ adeɛ a ɛso wɔ mfasoɔ. Na Joe, hmm. obi bɛbusa sɛ ɛdɛn na mɛyɛ a mɛnya nkwa. Hmm. Hmm. Asɛm a obi tumi bisa me no no sɔfo mepɛ sɛ menya nkwa. Na nkwagyeɛ no adeɛ baako a menim ne sɛ wiase biribiara ni hɔ a nkwagyeɛ wom. Fa to tirim saa biribiara ni asase so a nkwagyeɛ wom. Agye Yesu Kristo mu. Efiri abɔdeɛ mfiti aseɛ no, adeɛ bi ni hɔ ɛtumi di yɛdi gyina hɔ sɛ wei yɛ nkwa. Adeɛ bi ni hɔ. Apart from dua bi a na si turo no mu. Ɛno deɛ ɛka sɛ ɛɛ ɛɛ wɔsɛ nkwa dua. Wote aseɛ Genesis chapter 1 chapter 2 chapter 3 yɛde si hɔ sɛ wei yɛ nkwa dua. Apart from that yɛnyɛ biribiara nsi hɔ sɛ wei yɛ nkwa. Na twerɛsɛm kɔ soɔ no ɛna abɛbie adekode a ɛyɛ nkwa no akyerɛ yɛn. Gyeme so amen. Amen. Yɛnhwɛ no nso yɛka nkwa a ɛwɔ Yesu Kristo mu. Amen. Obiara nhyɛ saa asɛm wɔ yi nso. Nkwa yɛ ade a ahinta. Mhm. Yɛmfa yɛn niwa ehuru. Mm. Ɛyɛ mystery anaasɛ yɛ nsumaeɛ mu asɛm. Yɛmfa yɛn ni nhuru. Mm. Na ansa na wobɛtumi anya saa nkwa no a yɛmfa yɛn ni nhunu no. Mm. Mebɛka nsɛm bi wom ade akyerɛ wo. Number one, uh, mepɛ sɛ obiara ntie me kakra. Mm-hmm. Sɛ wohwɛ uh, Jesus a, twerɛsɛm no ka ne pɛfɛɛ sɛ ɔyɛ nkwa. Mm-hmm. Na John ɛredi ne ho adanseɛ wɔ John chapter 1 no. Mm-hmm. Wɔse mfitiaseɛ no asɛm no wɔ hɔ. Asɛm no ne Nyankopɔn na wɔ hɔ. Mm. Na asɛm no yɛ Nyankopɔn. Ɔno ara na mfitiaseɛ no ɔne Nyankopɔn wɔ hɔ. Mm-hmm. Na nam no so na ɔyɛ nneɛma nyinaa. Mm. Wankɔti no anyɛ biribi a ɔyɛ ɔyɛ owieɛ no ɛna ɔbɛsi so dua sɛ ne mu ɛna nkwa no wɔ wakyerɛ. Mm. Mepɛ sɛ nnipa biara hunu saa asɛm wɔ yi. Mm. Wankasa Yesu Kristo akyi. Wanka ne nsɛm. Wanka ne ntaadeɛ. Wanka ne ti. Mepatɛ wate aseɛ. Ɔse ne mu ɛna nkwa no ɛna nkwa no ɛwɔ. Mepɛ sɛ obiara adeɛ a meka no obiara adwene di m'akyi. Fine. John kyerɛe sɛ nkwa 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 no ɛwɔ Yesu Kristo mu. Sɛ sɛ ɛnyɛ dua. Mepatɛ wate aseɛ. Ɛnyɛ dua bio. Na mmom ɛyɛ Yesu Kristo mu na nkwa no wɔ. Enti wotra ase a na obisa ho sɛ mɛyɛ dɛn ɛna saa nkwa no a ɛwɔ Yesu mu no me mhm. nipa dasani te sɛ me me nsa tumi aka sɛ mɔtɛm aseɛ obi kɔ Yesu hɔ kɛkɛ kyɛn sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ ɛdeɛ mm. na menya na manya daa nkwa mhm. Sɔre aseɛ. Ɛdɛn na menya na manya daa nkwa nti wɔkɔ se no a ɛwɔ ɔtiri mu no obi adi ka abisa. Obi abisa dada. Nti sɛ no nso number one ansa na wobɛtumi anya nkwa no hmm. obi ansa no nso hmm. yɛbɛka asɛm akyerɛ wo ansa na wobɛtumi anya nkwa no hmm. Nkwa ɛwɔ Awurade Yesu Kristo mu. Sɛ merekɔsi awura mɛtumi anya nkwa no a, gye sɛ mebɔ mmɔden awura Yesu mu. Wode aseɛ? Mewura Yesu Kristo mu. Na nkwa no a ɛwɔ no mu no me nsa a ɛde ɛbɛn aka. Meka ma wate aseɛ. Yɛnka ne yɛmfa ne sɛ wopɛ biribi te sɛ ɛɛ wopɛ sika bi. Ɛna ɛsɛ sika no ɛda no a esuo no mu na sika no da. Ɛwɔ. So nti sɛ wobɛnya sika no a. Gye sɛ saa dan no woyɛ adeɛ bɛn wowura mu. Wokɔgyina dan no akyi a. Wo nsa nka. Woforo dan no soro a. Wo nsa nka. Wokɔtena dan no ho a. Wo nsa nka. Agye sɛ owura inside. Ɛhɔ na sika no wɔ. Mepatɛ John mo tie mi. Fa. Ɛna mo nso yɛ aggressive. Sɛ ɔsɛ sika no ne nsa yɛ deɛ bɛn. Kaka. Nti the first thing ne sɛ ɛwɔ sɛ mehwehwɛ ɛdan no pono. That's right. Ɛpono no. The first thing ɛne sɛ mehwehwɛ the door. That's right. Mm. Menya nya door no wie sɛ kim. Ɛwɔ sɛ mehwehwɛ key. Key. Uh-huh. Mebàtɛ wagye aseɛ. Ah. Ɛwɔ sɛ mehwehwɛ safoa. Safoa. Mm. Yɛ a matiri de abie pono no awura inside. That's it. That's it. Obi ansa saa de no nso. Nti nyɛ sɛ ɛdan no soa na ano akɔ wuram. Ah, No. Ntumi wuram na wobie pono. Gyeme so amen. Amen. Nti ade paa a wohwehwɛ no ɛwɔ dan no inside. Obiara ntie ne yie. Fine. Adeɛ baako a mɛtumi akyerɛ wo ni ansa na wobɛtumi enter tiɛ ne yie wobɛtumi akɔ ɛdan no mu akɔfa wo nkwa no obiara ntia ha yi number one ɛyɛ John 1:12 only the son of God nyankopɔn ma ɛna deserve sɛ ɛdan no yɛyɛ deɛ bɛyɛ yɛwura mu. God never give you keys mm. to enter. Mepatɛ wọ́n di aseɛ. God never give you keys to enter. Abirikura wọ́n nyɛ ba. Because ɛyɛ n'agya padeɛ. Ɛyɛ adeɛ ɛsɔn bo ɛde ma no. Nti adeɛ no yɛ protected. Nti na wɔsi dan ɛde abayi afa ho. Sɛ no nso ɛwɔ hɔ purposely for the sons and daughters. Wọ́n di aseɛ ɛwɔ hɔ for the purpose. Ọ̀nà n'ani nka ho. Ìbẹ̀sẹ̀ ọ̀nà yi nsẹ́m a mi bie bie soro tie na o tie ni yie. Amen. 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 Fine. Nti the first starting no ɛwɔ sɛ ɔtumi bɛyɛ ba. Wọ́n di aseɛ. Yes. Na abayɔ no agyina gyi a wogye di sɛ dan no emu na wo nkwa yɛ adeɛ bɛyɛ ɛwɔ. Daeɛ no o, ɛgyina gye a wogye di sɛ ɛdan no asi hɔ no, ɛmu na w'agyapadeɛ ne adeɛ bɛ ɛwɔ. Gyeme so amen. Wonya gye saa de no di wie a, afei efie wura no abɛma wo tumi a wode bɛyɛ ntɛdɛ that power. Wote asɛ yɛ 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 mepɛ sɛ wonya daagye na wotie me. Nti nkwa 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 no ɛnyɛ sɛ ɔfiti ano afa ɛwɔ sɛ wuram ɛhyɛ dan bi mu na dan no asɛm no ne Jesus Christ. So ɔyɛ aseɛ hmm. fine mekyerɛ wɔ adeɛ o mabɛyɛ tumi wabɛma me tumi a mede bɛyɛ Nyankopɔn ba afei aka keys yɛ a mɛtumi de abie pono no antam. Mm. So ɔyɛ aseɛ fine that key mepɛ sɛ obiara ntaa ma so na asɛm a mɛhyehyɛ no tie ne yie wogye me so a mepɛ ame keys a bɛtumi amu a ntam atumi abie pono no ma menka ne saa mepɛ sɛ wote aseɛ hmm. that keys is the holiness hmm. the key to opening the door holiness that is holiness hmm. Kronkronyɛ. Hmm. Mepɛ sɛ obiara te m'asɛm yi ase. Te asɛm no ye. Kronkronyɛ. Hmm. Or righteous life. Third is sanctification. What do you say? Hmm. Third, faith. Tiɛ ɛɛ ɔde sɛn. Fifth, ɛyɛ truth. Tí a sẹ́mu ni yẹ, six yẹ ɔde sẹ́yìn. Maka truth, holiness, sanctification, righteousness. O ti aseɛ? Faith. Mepɛ sɛ obiara no ɔhunu deɛ ne position ɛwɔ saa de no ho. Sɛ wobɛbie pono no awuram akɔfa. Na me nsa nkyerɛ obio. Deɛ ɛlead ama wɔtumi awuram. Gyeme so amen. Ama wɔn nsa aka saa tumi no ɛyɛ the word of God. Nyankopɔn asɛm. Ti asɛm no ye. Without the word, you can't change. Without the word, you can't enter. Hmm. Ti asɛm no ye. Nti sɛ wonya bɛgye Yesu Kristo di a, ɔma wo tumi. Saa tumi na ɔde ma wo no, ɛbɛka ne mu abɛyɛ Nyankopɔn de ɛbɛn ɛba. Gyeme so amen. Ansa na wabɛnya wabɛnya akwanya a wode bɛwura dan mu. Yɛgye watom sɛ ɔyɛ Nyame ba. Nti you can commit adultery. Ìbàtà wá ti àfẹ́. There is no need sɛ wonyɛ double minded. Obi anhyɛ no nso. Ɛwɔ sɛ focus wo belief esi ɛdan no so na wogye di sɛ no korɛ sɛ emu na nkwa no yɛ deɛ bɛyɛ ɛwɔ. Obi anhyɛ saa asɛm a mebobɔ so no nso. Amen. Na yɛnhwɛ adeɛ. Christ ɛba asase so no ohun sɛ nyame o ohun sɛ nipa nyinaa yɛ bɔne no na ɔpɛɛ sɛ wɔyɛ nyame a ɛne kora sɛ nipa hu no nya nkwa ohu na wobɛwu ohu na wontra se bio wɔyɛ nyame o ohu na wobɛhye wontra se bio ɛna nyame si no ɛtwa sɛ nnipa nso hu no nya nkwa hmm. Ɛtwa sɛ mekɔ asase so na nipa hu me ne ɔnya nkwa. Nti dɛn na mɛyɛ? Gyeme so amen. Ɛnna na mɛsoma m'asɛm. Sɔre aseɛ. Mhm. Mede me honhom ɛbɛhyɛ asɛm no mu. Na masoma asɛm no. Masɛm no akɔnyinsɛn nipa. Hmm. Sɛ mea nyamesu na mede firi soro bɛsi fam a, nipa hu me ɔbɛwu. Ɛma metaa ne yɛ m'anom asɛm deɛ a, ɔhuru kwan a mɛfa so aba. Ɛnti ɔnam n'anom asɛm so ɛbɛwura anaare mu na tie ne yie. Ansa na nipa biara no nyame ɛnum asɛm bɛba hɔ no ne yɛfadu number one agye watom sɛ woyɛ virgin. Yɛka virgin a ɛnyɛ virgin sɛ memfa abaa da. Wote asɛ woyɛ nipa a wasubmit wo hɔ ama wɔsorosoro Nyankopɔn. Ɛfiri saa baa no kɔre you can commit sin again. Wonya bɔne bio, you become a what? A virgin. Wobɛnya awo foforɔ. Obi a ɔbɛnya awo foforɔ biara no yɛka wo sɛ ɔyɛ virgin. Na mmom sɛ ɔnya awo foforɔ no akɔtɔ bɔne mu a ɛte sɛ yɛwo wɔ wiase. Wode aseɛ na wa wɔmmɔ adwama dɔ na afei ate sɛ wofa mmarima. Yɛnka nso virgin bio. Tí a sɛm ni wɔnam n'asɛm so o. Nti bɔfoɔ no baeɛ no wɔyɛ messenger ɔbɛyi introduce asɛm no maa Mary. Mary gyina fight ne gyidie so ɛresivu asɛm no ɔgyee. Gyeme so amen. Nti Mary bɛ pregnant asɛm no. Bɛbɛ sɛ wagye aseɛ. Saa deɛ wei ɛna da hɔ ma obi a ɔbɛgye Nyankopɔn adi nnɛ. Yɛ a wɔpɛ nkwa agyeɛ no, wontumi nkɔtie ɛ God spirit. Ɛntumi nfa wo nkɔ dan no mu without the word of God. Ɛna the word of God ntumi nfa wo nkɔ dan no mu without the spirit of God. Wọ́n aseɛ. Nti ansa na wobɛtumi anta hɔ no, awɔ sɛ Nyankopɔn asɛm emu na wura. Gyeme so amen. Sɛdeɛ Onyankopɔn ba Yesu Kristo wura n'asɛm mu ɛbɛ wura Mary mu nam Honhom Kronkron kɔ ase no, saa na ɔbi a wobɛtumi anta daa no mu. Jesus gyina hɔ sɛ Mary. Nti the same situation, the same line a Jesus faa so ɔbɛwura Mary yam no, the same na wɔsɛ you and I yɛn nso fa so kɔwura Kristo mu. Mebasa wagye aseɛ. Ɛnyɛ sɛ magya no akɔkyerɛ sɛ ɔdɛ me wɔ nkwa. Answer is no. Tí asɛm no yɛ. Nti sɛ wowura mu a o, wotumi ɛntɛm asɛm mu a, na maame nkasa nkyerɛ wo. Jesus se, sɛ motena me nsɛm mu, asɛm a ɛsɛ dan, gyeme sɛ amen. Sɛ ɔntumi wura asɛm no mu akɔtena mu, na asɛm no nso bɛtena mu a, na woyɛ Kristo suani ampa. Wagya sɛ na fai ade ade asi a ɛne nokorɛ no wobɛhunu, na nokorɛ no wohunu a abɛyɛ wo dehyeɛ. Life no gyeme so amen. Ɛno ne ade a ɔde asie nkwa no, ɛno ne ade a ɔde ayɛ deɛ bɛn yɛde asie. Gyeme so amen. Nti mepɛ sɛ menya nkwa no deɛ a, the first step ne sɛ ɛwɔ sɛ mewura asɛm no mu na mekɔtena mu. Wogyeme so a mepɛ amen. Wonya ntumi wura mu sɛ wɔm na asɛm no so ɔbɛwura wo mu. Ɔn sɛ deɛ sisi a afei yɛhu sɛ kwadwo turubu bio, yɛhu sɛ yɛ apepra bio, yɛhu sɛ the yɛhu sɛ the word of God. Amen. Because wɔbɛtena asɛm no mu, asɛm no nso abɛyɛ deɛ bɛn abɛtena wo mu. Wọ́n sɛ afei san sɛ ɔtumi wura asɛm no mu nti no adeɛ a yɛfrɛ no the truth nokorɛ wobɛhu no. Wogyina so amepɛ ame na nokorɛ no ntumi ada pɔnso ama wabɛyɛ prince and princess. Obiara nsa no nso nti nyɛ mekɔ wura mu asɛm ɛna nyɛ mekɔ afi asɛm nyɛ mekɔ Pentecost asɛm. Wonti asɛm no papapapapapa to get life, to get life ɛnyɛ common. Sɛ obi nya nyi ntiri a ɛnyɛ nkwa. Obi nya nyi ntiri a wɔnya asɛe. 500 years ɛnyɛ nkwa, ɛnyɛ ntɛla. Mepɛ sɛ deɛ mekyerɛ no wote aseɛ yi. Amen. Amen. Fine. Adeɛ baako a Jesus ka asɛm bi wɔsɛ me ne bɔbɛ no. Gyama so amen. Amen. Na mo ne man no. Wote aseɛ? Na me man biara nso aba no obɛtwa. That's it. Na deɛ ɔso aba no oyiyi ho. Na so aba bebree. Me ne bɔbɛ no mo ne man no. Wɔn sɛ deɛ ɔsi ka no. Tena me mu. Na wɔn nso nyɛ deɛ aban. Ɛnkyerɛ wo mu. Na deɛ wɔntra me mu no ɔto ne kyerɛ sɛ ban. Ɛfiri sɛ sɛ ɔnyɛ nkɔtena no mu sɛ wɔ mu a wone kura the same spirit the same blood wode aseɛ the same root the same leaves and the same fruit bàbá sọ wáṣẹ aseɛ nti nsu a wɔn mu no ɛno ne nkwa ne life nsu a wɔn mu no ɛno ne nkwa ne mesi ɛfɛ ne sɛn life tẹ̀lé wontumi ntɔn ne nɔmba bi nka sɛ mewɔ nkwa no ask yourself mebusaw ɛna so ɛdan no wɔwuram Number two, nkwagyeɛ nyɛ degree. Ɛna nyɛ professors. Ɛnyɛ position. Wogyina so a mepɛ amen. Wote sɛ ɛnyɛ kingship no. He can give you a governor. He can give you ambassador. Ebi a wɔyɛ yɛ kan sɛ regional minister. Ɛnyɛ ɛno ne nkwa. You can be wobɛtumi abayɛ ɔhene. Ɛno ntwa nkwa ho. Ɛno yɛ position in this earth. O de aseɛ. Nti sɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ yi, sɛ ɔpɛ nkwa no bi a, agye sɛ ɔno nso ɛkaane ɛbɛgye Yesu di. Procedures a yɛyɛ nam mu no, the same procedures na ɔsoɔ fam. Bɛbɛ sɛ wade aseɛ because nkwa no deɛ position nka ho. Wogye me so anɔpɛ amen. Menim sɛdeɛ adeɛ a mɛkyerɛ no sɛdeɛ wosi te aseɛ fa. Wogye me so anɔpɛ amen. Fine. Ma me nsa mmerɛ bio. Mepɛ sɛ meboa wo. Adeɛ baako a obiara nsa no nso ɛwɔ kyerɛsɛm no mu ne sɛ sɛ obi pɛ sɛ wɔdi Yesu akyi a yɛwɔ sɛ ɔdi n'akyi ɛne ɛwɔ sɛ wote ne mu difference ne wa gyemefo ama yɛwɔ sɛ wɔka wo ho ɛne ɛwɔ sɛ wɔte mu difference ne wa deɛ ɔte dan n'akyi ɛne deɛ ɔte dan no inside deɛ ɔwɔ inside no huru nneɛma no nyinaa ìbàtà wà jẹ aseɛ ɛnkana no wɔn a yɛ tent mu adwuma no wɔn na tumi ka deɛ si apam adaka no mu yɛwɔ wɔn a nam dan n'akyi ebi yɛ gaadfoɔ ebi yɛ isaka ebi yɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ naftali ebi yɛ simeon o jẹ aseɛ ebi nso yɛ rubenfoɔ. Wɔn nam adaka n'akyi ɛdan n'akyi to enter no wɔn ntumi enter only Lewi alone na Lewi no nso wɔn sizes wọ́n di aseɛ Lewi no nso wɔn sizes ɛnyɛ nnwomtofoɔ na wuram ɛnyɛ wɔn abɔ twene na wuram yɛ kasa awosoɔ na wuram no ɛnyɛ asɔfo kwaa na wuram. Pàtàkì wọ́n ti aseɛ agye wɔn a wɔn kata bi adi aba yi akokɔ a ntutu anta sɛ ɔbɛwura nyame mu no ehia ma adeɛ bi gyeme sɛ amen asɛm a meka no meka twa so tia ehia ma nyini gyeme sɛ amen menkyerɛ mu nso ehia ma nyini. mepɛ sɛ wagye aseɛ. Ehia wɔ nyini. Gyeme so amen. He can't give you key to enter until sɛ wanyini. Nti ɛnyɛ common. Ɛnkwa oh masa. Ɛnyɛ common. Anɔpa yi mekasa tia nyansani mepɛ sɛ wone sɛdeɛ nkwa no teɛ. Wosɛ Paul kan wɔsɛ nkwa no yi ne ho adi kyerɛ yɛn. Ne mmerɛ ɔda so yɛ ne bɔnyɛfoɔ no. Meyɛnka fa John. First John chapter 1. Mepɛ sɛ atiefoɔ tie ne yie. Ɛnɛ sɛ mebɔ ma adwe mpɔ sɛ nkeɛ nka quotation kokoraa. First John 1. Obi antie bi, ɔse sɛ. Ɔse daa nkwa yi adi wɔ Yesu mu. Ɔn sɛ waka no ha. Ɔse daa nkwa no, ɛyi ne ho adi ɛwɔ Yesu mu. Na kyerɛ sɛ Yesu nko, daa nkwa nso nko. Mm-hmm. Na ha dɛ na ma separate no menka sɛ ɔno John sɛ ne mu na yɛ nkwa no wɔ ne mu hmm. na sɛ sɛ nkwa no ɛhyɛ daa no mu ɛna John wɔn nso bɛkyerɛ sɛ daa nkwa yi ne ho adi wɔ Yesu mu bɛbɛtɛ wagye aseɛ ah. nti nyɛ Yesu no na yɛhwehwɛ no na mmom daa nkwa no na ɛsan sɛ ɛwɔ Yesu mu nti no yɛgye sɛ ɔfa Yesu mu na wawura no mu na wanya no. We are searching for life, not human being. What do you say? Now we are searching for what? Life. Nti ɔbɛgye ma mebisa wo woahunu nkwa no na wohunu firi hɔ ahɔ nkwa no a yɛka no wohunu faa afiri hɔ ahɔ that is the question apart from Jesus Christ ɔne na Bible na describe no sɛ ne mu na yɛn nkwa wɔ ɛna John ɔno nso abɛka sɛ daa nkwa yi ho adi wɔ Yesu mu bɛbɛsɛ wate aseɛ nti mani hɔ nyinaa mɛhwɛ Christ obiara mo adwe mpɔ sɛ wɔhwehwɛ Christ na wɔwura ne mu akɔnya daa nkwa no bi nti mɛmi tene ka obi a wodi n'akyi biara no ɛyɛ zero nsɛm hunu na woyɛ no wodi nkwasiasɛm wate aseɛ jo yɛn kenkan hɔ. ɔsɛ deɛ ɛwɔ hɔ firi mfitiaseɛ. deɛ ɛwɔ hɔ firi mfitiaseɛ. deɛ yɛateɛ. deɛ yɛate. deɛ yɛde yɛn ani ahunu. deɛ yɛde yɛn ani ahunu. deɛ yɛhwɛɛ ne yɛde yɛn nsa kan. obi nta ha yɛ o wɔsɛ ɔde n'ani hunu yi wɔhyɛe. Ɔsan de ne nsa yɛ adeɛ abayi. Ɛkyɛ sɛ akoa wei ɔyɛ nipa abayi. Wɔyɛ John statement o. Gyeme so amen. Wɔsi deɛ wɔfiri nso ti aseɛ. Deɛ yɛtee. Deɛ yɛtee yɛ. Yɛde yɛn ani ahunu. Na yɛde yɛn ani ahunu. Deɛ yɛhwɛɛ. Deɛ yɛhwɛɛ yɛ. Yɛde yɛn nsa kaa. Yɛwɔ wɔ hunu ɛna yɛwɔ hwɛ. Hwɛ. Wɔsi wɔhunu asa ahwɛ. Wɔhunu asa ahwɛ. Wɔtee. Wɔhunu, wɔhyɛe, wɔde ne nsa nso yɛ adeɛ bɛn? Ɛkan. Ɛkan. Ɛwɔ nkwa asɛm no ho. Wɔsi wɔ nkwa asɛm no ho. Na nkwa no yii ne ho kyerɛe. Wɔn sɛ deɛ ɔsi aka no. Nti this one ɔtumi yɛ wura daa no. Ewuram, ewuram. Mm. Wọ́n ti ase this particular man or John sábẹ́ di ọba John. Wọ́n di ọdún n'ani kɔ si ahyɛ nkwa no. Ewuram. Wɔkyerɛ ne bi bi atwam. Wogye me so anepɛ amen. Ɛna ɔde n'ani ahuru. Wɔsɛ ahyɛ ne yie de ne nsa saa adeɛ bɛyi aka nkwa no. Wọ́n ti aseɛ. Wɔsɛ nkwa no yi ne ho adi kyerɛ yɛn. Na yɛhunu. Deɛ adeɛ aseɛ no. Adeɛ aseɛ no. Obi so ahuru. Na mebisa wo a wo nso te de kyɛm so ha wote bantema kuro from sɛ wo nso nkwa no woahunu wɔyɛ simple question ɛnyɛ mekɔ csc o ɛna nyɛ mekɔ aladuna 12 apostle latter day saint mekɔ gyidi kɔkɔɔ meyɛ nca ni mekɔ pentecost hmm. assemblies of god mekɔ deeper life nka ho. Mekɔsɛ ne sɛ John sɛ deɛ ɛwɔ hɔ firi mfitiaseɛ. Deɛ ɛde yɛn ani ahunu. Wote aseɛ? Deɛ ɛwɔ firi mfitiaseɛ. Mfitiaseɛ. Deɛ yɛteeɛ. Wow, deɛ ɛde yɛn ani hunu. Wote aseɛ? Na yɛde yɛn ani hunuiɛ. Yɛhwɛe. Na yɛwura mu kɔhwɛeɛ. Yɛde yɛn nsa kaa. Yɛde yɛn nsa kaa nkwa no. Yɛhunu ne yɛdi ho nso adanseɛ. Gyeme sɛ amen. Amen. Mekɔsi a mede bu sɛ wo a wowɔ Ghana ha nyinaa ne sɛ. Oh. This nso wahunu bi. Wote aseɛ? Yɛmfa ne sɛ memegyina Nana Asante Hene Museum menwura hɔ da. Nti nananom abaayɛ nyinaa menim deɛ ɔwɔ hɔ ne deɛ ɔwɔ hɔ. Gye sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ne akyerɛ wo na wahu. Fine. But obi wɔ hɔ a wɔde wakɔhwɛ ɛde ne nsa ka nana pɛmpɛ. Wote aseɛ? Ɔde ne nsa ka obiri yaboa. Ɔde ne nsa ka ntumi jakari ne statue. Wɔwura museum hɔ ɛtumi de ne nsa kɔ keka nneɛma hɔ nyina nti ɔka sɛ ɔsɛ me deɛ. Oh, obetumi aka. Mawura mu. Wode aseɛ? Na nana lidi ne de me wura museum hɔ. Ɛwɔ sɛ wode a woka ne wɔkyerɛ nyinaa wogyae. Na wotie deɛ ɔkɔ hu ne yɛ. Ne deɛ ɔkɔ hwɛɛyɛ. Ne deɛ ɔde ne nsa ayɛ deɛ bɛyɛ. Ɛkaeɛ. Enti me gyina yi, obi bɛka ma hunu sɛ ne ma busa adɔ nsa ka. Wogyina so a mepɛ amen. Bɛma wate asɛm no ase. Enti nkwa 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 no, ɛnyɛ sɛ da bɔɔla so o. Hwɛ, wonim sɛ obi obi di Yesu akyi, ɔnte ne mu. Ɛte sɛ obi asi dan na ɔkɔtena mfikyire anaa wogyina mfikyire. Gyae sɛm no na wowura fie hɔ da. Mebata wate aseɛ? Yɛka fie hɔ asɛm a wontumi nka bi. Wonim deɛ wɔ fie no. You can describe the building but the inside. Wote aseɛ? Wodi Yesu akyi kɛkɛ ɔno ɔnka sɛ bɛdi n'akyi. Obi ka sɛ sɛ Awurade mepɛ sɛ medi w'akyi na mmom ma menkɔsie m'awofoɔ ansa. Wɔse ɛ mawufoɔ nsie wɔn awufoɔ na adeɛ kɔka Nyankopɔn asɛm. Obi sɛ Awurade mepɛ sɛ medi w'akyi na ma menkɔkra me maame ɛne me papa nyɛ sɛ ɔmbɛhwɛ me akyɛ. Wɔse deɛ ɔtwe ne nsa sɔ funtudadeɛm daa n'ani hwɛ n'akyiri no ɔmfata m'ahennie. Mepɛ sɛ mebusa nnipa nyinaa sɛ wote Yesu mu anaasɛ wodi n'akyi. That is my question today. Gyeme so amen. Wodi n'akyi anaa wote ne mu? Wogye me so a mepɛ amen. Wɔn a di n'akyi dɔɔso, but wɔn a te ne mu sa. Tí asɛm ni ye. Ɛna daa nkwa no nso no, ɛwɔ wɔn a te ne mu dea. Wɔn a te Kristo mu no, wɔn na daa nkwa no yɛ adeɛ ban. Ɛne wɔn a di n'akyi o. Mepɛ sɛ nnɛ wohyɛ fam wogye me so a mepɛ amɛ ɛnkyɛ o ɛnkyɛ ɛna nɔpa yi ɛbɛba wa wosɛ wosɛ sɛ yɛmfa ne sɛ Nana Akufo Addo ba ha yɛ wɔn a ɛsɔre kɔdi n'akyi wodi n'akyi adi n'akyi kwa sɛ maa hunu na abɔ so ɔde aseɛ wodi n'akyi adi n'akyi kwa sɛ maa hunu na abɔ ɔnka ho ɛne ɛwɔ wɔn ho a ɛne nana ne te ɛne ɛwɔ wɔn a ɛne nana ne fa dwen wodi aseɛ nti wɔn pɔ wɔn a anim nana paa ɛyɛ ne yere ɔne ne wife ɛne ne ma asekyerɛ ne sɛ ɔfiri ne mam ne ma firi ne mu ɔne ne yere wɔ apam wɔ mogya mu wɔn a ɔdi n'akyi nyinaa di n'akyi kwa ade ase no ɔhura dɛm ɔne ne yere ne ne ma na ɛda meka kyerɛ wo na na kofoɔ de ma yɛ wɔn ma wo a wodi n'akyi o wobɛnya deɛ wobɛnya die but ne property paa yɛ ne property deɛ wonka ho ɛyɛ ma ne ne yere no deɛ saa na Jesus deɛ ne teɛ mepatɛ woahwɛ aseɛ aberanteɛ a wotia ma anapa yi mebusa wo. Ɛna sɛ wonya wonya assessment to enter. Wotumi awura ne mu. Na awura dan no mu no ɛdan na ɔhu ne yɛ. Na wɔsɛ hɔ meka mo ate nka ne kronkron mu kronkron bia. Ansa na ɔsɔfo panin kura bɛwura hɔ no ɔhoro ne nsa. Dwira ne ho. Ɔhoro ne nan ho. Kyɛngyi n'ataadeɛ. Wura ne nan ase mpaboa. Wate aseɛ? Na wahye ɛhyɛ ama good scent adi n'anim. Na wasɔ kanea candle seven represent God's spirit, the fire of God. Ɛno nso ahyena wɔ n'anim. Wate aseɛ? Na ɛno akyi no wafa atrɛ paano no bi no ayɛdeɛ bɛ wadi represent the body of Christ. Ɔne ne didi ansa na wakɔpete mogya no afra ma ɔno ne ho. So ɔyɛ aseɛ? Ɔno nko ara sɛm o. Wɔn a akɔ yɛ nyinaa ne awurade a wɔmpu ne mpu. Wọ́n aseɛ. Mm. Nti sọ ɔbɛ tumi yɛ wura mu a asɛm paa na meka kyerɛ ɔna no. Ɛni na nya nkwa na nya nkwa one save is forever save na nya nkwa na nya nkwa gya agyimi no. Na kyerɛ ase ne nsɛm a meka ne nɛ ne sese. Wọ́n so anɔpa amen. Na ɛna anɔpa yi mìíràn sɛ badwemba bi tie no. Mìíràn sɛ ɔyɛ aggressive. Na kristosom wiase biribiara ni hɔ a ɛsom bo koduru ɛkyɛn life nkwa no. You can be a singer. If you protect your singing, you are loose. Oh. You can be a preacher. Mm -hmm. If you protect your preaching, your leaves. You can be a pastor. So over o pastor no ho ban you are loose. Gyina so amen. Ade a ɛ maame nka no korɔ nfa nkyerɛ wo. Bia Matthew. Wọ́n mu adeɛ yɛ protect no. Matthew chapter 24. Matthew 24. Mepɛ sɛ Matthew asɛmpɛtɛ 24. Ɛyɛ asɛm a wɔ Matthew 24 verses fafiri 9 bra. 24 na ɔsɛ ɛna obeyi mama ahohiahia ahohiahia na wakum na mede nti aman nyinaa bɛ bɛto nipa bebree sintidua na obeyi wɔn ho ama na ɔtɛntɛn wɔn ho na adiifo atorofoɔ bebree bɛsɔre bɛsɔre na ɔbɛdada nipa bebrebe na ɛnam sɛ muyɛ bɛdɔɔso nti ɔmo dodoɔ dɔ ano bɛdwo na deɛ ɔbɛgyina kodu awia ɔno na ɔbɛgye no. Gyeme so amen. Amen. Ade a wɔsɛ woyɛ yɛ protect your life. That's it. Wọ́n aseɛ. Wọ́n kura de no wɔ nsa no wonya nkwa no a. Wọ́n kura kɔsi di aban. Awieɛ. Yɛwɔ so many consequences. Oh. A bɛyɛ ma nkwa no a wakɔnya no wɔ dan inside no wagye mu ato fam. So many consequences. Ebetumi afa w'awareɛ mu. Hmm. Ebetumi afa w'adwuma mu. Hmm. Awurade nso mprotect wo. Oh. Wɔnfiw. Wɔyɛ aseɛ. Wɔnfiw. Nti na Paul sɛ sɛ yɛn sɛ ogyina hɔ a, yɛyɛ no ahwɛ hɔ na ahwɛ wɔ ebefiri wɔn nsa. Wote aseɛ? Na diisɛm so aka wɔ sɛ sɔ deɛ wɔnya no mu dene no obi a ne wabɔ tire. Obi ayɛ aggressive ɛpɛ sɛ deɛ kura wɔn wɔn nsa adeɛ bɛyɛ efiri tɔ. Mepɛ sɛ anɔpa yi obi a wotie me deɛ tie me yie. Wɔmfa nkɔ a wɔnya no mu dene. Na firi wo nsa tɔ fam a oh. aden na deɛ baako a samson kan ɔka sɛ ɔbɛsoa wɔn nsɛm na ana mpem boa samson kan na ɛni o nkwa no deɛ ntɔ fam efiri mu ano ɔkɛseɛ no afa n'adeɛ because ɛyɛ adeɛ asom bo ma no hmm. ɛyɛ adeɛ asom bo ma no tiɛ ni yie yɛn nsa mmerɛ John 3:16. Ɛna nkwa no nso ɛni hɔ ma obi a ɔkɔ asɔre ɛwɔ hɔ ma obi a wɔgye di wɔ John 3:16. Ɔsɛ na sɛdeɛ Onyankopɔn Nyankopɔn dɔ wiase ne bɔbɔ ne koro ne maa mm. obiara wɔgye ne die na anyera no wanya daa nkwa. meka nsa no nso meka asɛm ketewa bi akyerɛ wo. Christ ɔyɛ aduane ade ma nipa biara so. Christ ɛyɛ ɛdan ade ma nipa biara. Na asɛm a meka ne nhyɛ no nso. Onyankopɔn dɔ wiase ɔde ne ba no maa yɛn. Wote aseɛ? Obi a ɔgye ne di no nyina ɔbɛnya daa nkwa. Na hwɛ sɛdeɛ ɔsi yɛ no, ɔnwene no de nkwa no hyɛ ne mu. Ɔn sɛdeɛ asi akɔyɛ ɛna ɔde no abɛsi wiase. Ɔmfa so o. Ɔmfa so. Nkwa no wɔ no ɛyɛ obiara obiara wɔ ho kwan sɛ otumi fa ne channel no so na ɔbɛwura no mu but to enter no wate aseɛ oyɛ ɔte deɛ ɔgye ɔba no deɛ ɔwɔ nkwa na deɛ ɔnyini ni wɔde nhunu nkwa na onyankopɔn abufuo da no so nkwa no nso ɔka no aka nkwa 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 akwa te sɛ maame nka ne sɛ mepɛ sɛ meyi kosua mu kɔkɔɔ no ɛno na som bo ma me ɛna obi ne me ham na matam ne nyinaa na mamene mamene fitaa ne kɔkɔɔ ne nyinaa mepatɛ wate aseɛ kɔkɔɔ no abɛdiri hɔ anaa amɛdiri hɔ nti mepɛ sɛ obi a wɔkyerɛ me na anɔpa yi anyini nkɔ akyiri dwene kɔ akyiri deɛ a wodi Yesu akyi no ɛyɛ nkwa no na wokɔ hwehwɛ anaasɛ ɔde n'akyi for what tiɛniye mepɛ sɛ ɛna anɔpa yi obi a wɔtie me no ɛnyɛ aggressive ɔnyɛ n'adwen sɛ ɔpɛ sɛ ɔsua biribi ɛnyɛ asɔre kɛkɛ o ɛnyɛ life wonim adekodeɛ nti a Genesis 3 no wɔyi nkwa dua no firi hɔ mmerɛ a nipa yɛ abɔne no ɔyi nkwa no firi hɔ wote aseɛ mm. nti bɛsi no saa turo no asase no ɛwɔ hɔ nyame ampepɛ mfiri asase so ɛwɔ Iraq mm. baabi a wɔyɛ paradise no wɔyɛ Eden turo no ɛwɔ Iraq ɛhɔ yɛ Iraq mekyerɛ mu adeɛ no o Iraq asase no ɛhɔ na ɔyɛ turo no nsu a wɔ Genesis nyinaa wɔ Iraq wote asɛ deɛ maa yɛ wɔkye hunu yɛ no no nsu a na de da turo no mu according to Genesis chapter 1 chapter 2 chapter 3 ne nyinaa wɔ Iraq turo no meka hintasɛm na akyerɛ wɔ adeɛ a Awurade yi firi hɔ ɛyɛ nkwadua no wɔn sɛ wɔde dua no bɛsi hɔ ɛna no nso wɔde nkwa no yɛ adeɛ bɛ ɛhyɛ mu bɛde wɔn huru dua no wɔn huru nkwa no bɛde nkwa no nso deɛ ɔhu wɔn. ɛna second time wɔde jesus ɔde nipa bɛsi hɔ ɛna ɔde nkwa nkwa no ɔyi afiri dua no mu no sɛ ɔde ahyɛ yesu mu wote aseɛ ɛna wablende christ ama no ayɛ n'asɛm wablende no ama ayɛ n'asɛm nti ansa na wo wobɛnya christ no na woanya n'asɛm ansa na abɛnya nkwa no na wanya n'asɛm nti wabrante no ma no ayɛ n'asɛm word mepam sɛ ɔmo gye aseɛ ah. nti tiɛ ni yie if you quote the eh, sɛ ɔkɔte the word of God a wɔn mix Christ wɔn sɛ deɛ si teɛ wɔn mix the word of God a wɔn mix Christ ɛna wɔn mix Christ wɔn mix life the word of God is life life is Christ wablend no akɔyɛ te sɛ wɔn a yɛde blender yɛ mo adeɛ na ade moko gyene nyaadoa wode ne nyinaa gum na wablende no wontumi nkyekyɛ mu bio wate aseɛ nti if you mix the word of God if you hate hate life. Ti asɛm no ye. Nti mepɛ sɛ nnipa bi a ɔte asase soɔ no ɛma no agye mpɔ sɛ nkwa no wɔ wuram bi. Wogye me so a mepɛ amen. Wo sɛ odiifoɔ no ka asɛm bi sɛ Onyankopɔn nsoma n'asɛm kwa gye sɛ bɛyɛ nea nti a ɔsomaa no. Amen. Jeremia nso sɛ Awurade asɛm ɛba a ɛyɛ m'aduane. Mekyerɛ m adeɛ. Tie ne yie. John nso di adanse no ɔse asɛm no abɛyɛ honam. Mm. Wati aseɛ? Na bɛtena yɛ mu na yɛhu n'animonyam sɛ agya no ba ɔwo no koro n'animonyam na adom nokorɛ ayɛ asɛm no ma. Mepɛ sɛ David sɛ Awurade asɛm yɛ me nan ase kanea ne me kwan so hann. Wakeka nsɛm wei nyinaa. Na Yesu abɛka sɛ mene nkwa no. Deɛ ɔtena me mu no, ɔbɛnya nkwa hann. Sɛ ɔyɛ sɛdeɛ Jesus si kasa no a o. Nti ma ne kɔhyɛ ne sɛ di a wosi wodi Yesu akyi no wodi n'akyi in which reason? Oh. Because you only the first person a wodi n'akyi o. Nnipa mpem nson ɛna di n'akyi bɛtɛ na soro obiara ne n'adwene. Wogye me so a mepɛ amen. Ade a mepɛ sɛ na mepɛ yi atiefoɔ ntie me ne ntie me yie ni ɛne sɛ hunuru mu sɛ wote Kristo mu. Obi a ɔte Kristo mu biara nso no Kristo nso yɛ adeɛ aban ate ne mu. Amen. Ɛno na di adanseɛ sɛ wowɔ da nkwa. Wo sɛ Falatinfoɔ no kɔka asɛm bi. Hwan ne wo a wode bɔne firi? Hwan ne wo a wɔka wobɛtumi ama nkwa? Hmm. Ɛna Jesus ka kyerɛ wɔn sɛ nkwa no asɛm no na di me ho adanseɛ. Deɛ ɔtena no mu na me nsɛm tena no mu no. Wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Kyɛ sɛ mehwɛ ɛtɔ da bi na sɛ mekyɛke Bible na mehwɛ Kristo a mehu sɛ ne nsɛm no wɔn ɛyɛ simple but ɛden sɛ ɔbɛte aseɛ. Na ɔka asɛm bi ɔsɛ obi nni Kristo honhom a ɔnyɛ ne dea. Ɛna mebusa student no na ano Friday mebusa wɔn question sɛ ɛɛ ɔsɛ wɔn nkonkoro nya ba mo so a mobɛnya ahoɔden na mayɛ ma dansefoɔ wate aseɛ wɔn nkonkoro no nya ba wo so a wobɛnya ahoɔden na mayɛ ma dansefoɔ ɛna mebusa wɔn sɛ kwan baa so na abɛfa a wɔn nkonkoro no bɛbaa so wɔsi mɛsrɛ wɔsi bɛbɔ mpae ɛna mo sɛ ah wokɔsrɛ hwan wokɔsrɛ nyame anaa wokɔsrɛ yesu meka sɛm ketewa bi o ɛna mekyerɛ wɔn sɛ ɛsrɛ ɛne bisa ne deɛ ɛyɛ yesu na ɛka ho asɛm o ɔsɛ mɛbisa agya no amam no amam wɔ kyirigyinafoɔ foforɔ yesu akɔbisa awie na wo hwan na wokɔsrɛ no no yesu anaa wokɔsrɛ hwan because ɛnyɛ yi sɛ sɛ human being bɛtumi akɔbisa nyame sɛ fa wo nkonkron ma me ɛ Christ na kɔsrɛ so wate aseɛ okay ne mbisa sɛ kwan baa so na abɛfa a wo bɛnya bi mhm. na hemfoɔ na anya ɔwɔ abɛka sɛ akristofoɔ wati wɔn abɔ mpaeɛ wati obi sɛ ɔno deɛ ɔbɛbɔ kronkron bi a na wɔsua baabolo na ɔda ho ɛm sɛ wati wọ́n aseɛ nti wɔn nkan mi ma the whole school obiara kan bi obiara nso ti. Amen. Ne de kasa wɔn nkonkron no ɛnyɛ obi na fura ne so wɔn mmerɛ o mɛ kama mu ate nkonkron bra ho nkonkron bra no wati. Gyeme so amen. Wɔn a wɔn nkonkron ba wɔn soɔ no ɛyɛ wɔn a wɔyɛ Kristo Yesu dea. Oh, okay. Ɛbɛyɛ simple. Bible sɛ sɛ obi nni Kristo honhom a wɔnyɛ ne dea. Menim me nyan na me nwan ne me. Nti ansa na God spirit ɛbɛtumi aba so na ayɛ Kristo dea. Wote aseɛ? Yɛne yɛnam wiase onim obi a ɔyɛ ne dea. Obiara n'ahyɛnsodeɛ kura no. Nti sɛ wo woyɛ awurade deɛ a ɛno sɛ God spirit na ɔnim mu. Wote aseɛ? John wate ma aseɛ? Wɔn a yɛ Kristo dea nti na ɔbɛkan no sɛ wɔn a wɔyɛ Kristo Yesu dea no abɔ honam ne nsɛsodeɛ ne akɔnɔdeɛ because spirit of God ɛte saa nipa no. Wote aseɛ? Nti mafotu a anaa masɛm a nnɛ mepɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa dwene ho no sɛ daa nkwa yi ne ho adi wɔ Kristo mu. Amen. Hwɛ yɛnkɔ First John hɔ abio. First John. Yɛwɔ akyɛdeɛ o. First John 3:1. First John 3:1. 3:1. Wohwɛ dɔko a agya no de akyɛ yɛn. Wɔbɛka asɛm no akyerɛ o. Hwɛ ɔdɔ koro a agya Nyankopɔn de akyɛ wo. Sɛ wɔmfrɛ Nyankopɔn ma na yɛyɛ nso. Yɛn nti wiase hu yɛn ɛfiri sɛ nhunu no, adɔfo. Afei yɛyɛ Nyankopɔn mma na deɛ ɛbɛyɛ no, ɛnyɛ nnɛ adi. Na yɛnim sɛ, sɛ ɔyi ne ho adi a, ɛbɛyɛ sɛ ɔno, ɛfiri sɛ yɛbɛhunu sɛdeɛ ɔteɛ. Na obiara a ɔwɔ ne ho anidaasoɔ no, ɔte ne ho sɛdeɛ ɔno ho teɛ. Obiara a ɔyɛ bɔne no, ɔyɛ de to mmara, na bɔne ne mmaratoɔ. Meda ase. Adeɛ a mepɛ sɛ obiara hunu ni sɛ me sɔfo akwasi awia megyina ha yi mɛtumi agyina ka sɛ meyɛ Nyankopɔn ba a wɔde akyɛ me. Hmm. Ɛnyɛ m'ade sra na mekɔfrɛ sɛ Yesu mmra. Mankɔyɛ akɔntene sɛ Awurade mu obi mɛwu nye me. Mepa sɛ wade aseɛ. Mhm. Wɔde Kristo bɛyɛ akyɛdeɛ ma yɛ. Enti sɛ mɛtumi agye Yesu Kristo di na manante n'asɛm no mu a mɛwura no mu. Mewura no mu nso pɛ ɔno nso awura me mu. Mm. Bɛba sɛ wate aseɛ. Ɛno na di adanseɛ sɛ daa nkwa no me nsa yɛ deɛ bɛn. Na wo mu wopɛ wopɛ kɔtɔ nso wokyerɛ kɔtɔ bom. Hmm. Wobɛyɛ dɛ na wanya bi. Na adeɛ baako a meka a megyaa ne mu ni. Mepɛ sɛ ɔbɛgye mma bi ayɛ aggressive to enter the house of Christ. Ɛnyɛ church. To enter the house of Christ or the room of Christ. Tiɛ ni yie. Ansa na wobɛfiri gate na no, ɛtumi ayɛ ntɛm akɔfa nkwa no, you need to transform your life. This particular being ɛntumi enter. Gye sɛ ɔsesa. Ìbá sɛ wájú aseɛ. Mɛsɛ gye sɛ ɔyɛ adeɛ abayi. Wosesa. Wobɛtɛn ne yɛ sɛ n'asɛm no a ɛwɔ hɔ no.